Sompa TV Sony Away and some of Sompa and the Eba Sanahine Dr. Mohammed Amin Antam or the and Sambi Etuja Ningano Aya Kwampa Yaka ye dear no Yabafaso Betimetua any moonsem or Bama Yeti Yadi be Ebersom. Dwemteni Emma Ghana National Tomatoes and Traders Association. Ewa di abetu biase tomato ni benya bia didie nanso ne dodom yenya. Ena no pay wo ade a chia bia dwumade no so no ensam de wo TP na nkomodie no befa wo man no sika sunsum aye frɛ no sɛ inflation no na empanifo bi ya wonim de fa sika sam ho obu nkonta bia kyerɛkyerɛ ne bi mu akyerɛ ya wie yi yede mu asɛm ne bi ebeda mo. Wo man bia ne mpuntuo agina ngoma sua so ne senti no Emrashe bedwani ema commander edina eguafo ebrem sabre no sikapuduo wayi se yemfantete enwomasua ya di ka kyerɛkyerɛ mu de akyerɛ mu ɛwɔ kaseɛ kwa so kyerɛ sɛ wɔne ya wɔhwɛ na watintim card ede amayen NIA mpanifo kyerɛ sɛ akande ne nneɛma bi a wohia de yɛ adwuma no ɛmanti ɔdɔ na de agu hɔ na ɔman apadie ekuo no aka asɛm de akyerɛ mu a yɛbɛkyerɛkyerɛ mu de akyerɛ mu na wo bia nim sɛ wo mampani abɛdi akyerɛ wɔno na etu frankaa de ama wo surukokoro kwa ma nyokuo no basante mantem ha na emadwadifo ansɛm bɛ no mo ka kyerɛ no yɛbɛkɔ akotie bi yɛbɛkɔ amanfi East Abaton pesua no ɛso na de wo gyina mu sane manfo nsoma no Ghana emara sebetwa mu court amane bill ne nyina no yɛ nsɛm bi odi ka kan na na yɛ de nsɛm na court no kora waka sɛ na de asoso yɛkɔ mfimfin mantam abrahosɛm asefesɛm a asi hɔ ne sɛ Mami a wadi emfinhia aduesia sabre asoputika bia koyi na to atwene adenti mu bepetie yebekire mu akyerɛ mu Achimota district court no akɔ atenasɛ ma wowura bi esusu sɛ srani bi wagye ne nkwade afiri ne nsɛm wɔ asase ho no emu nsɛm no akɔyɛ bebre na court akyerɛkyerɛ nsɛm bi mu awiai yɛde nsɛm no bi ka ho na yɛde abra mo sɛ awia pretobre kaseɛ ɛwɔ Sompa TV so na wohwɛ Sompa TV no yɛkae mo sɛ wɔne a ɛwɔ bono na po yɛ fam sɛ nkransa tachiman kentampo ne nkroto ahodoɔ yɛ atwa mpɔtam ho ahyia nyina no edamu nyina mu ase Sompa 90.7 ena mutie yi Sompa 90.7 wɔne a wɔwɔ bono ahafo sunwane ene ne mpotamu wɔne a wɔwɔ ahafo bono sunwane ene ne mpotamu wɔ fa bi ɛwɔ Sompa 98.9 Sompa 98.9 kwenya kwa bro no mane abusuafo no ekura mu ɛwɔ hɔ wɔne a wɔwɔ asante mantan kropo kumasimo ɛfa bi ɛwɔ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM sompaonline.com yetwa adiagu ɛwɔ hɔ no Facebook abɛfo tentafide no so nyina so ɛwɔ hɔ no mu a yɛyɛ adwuma wie ahode ekura yɛ no yɛde ma mizo de yafra na afenso de yamfra yɛ ne 5G ɛma remfisa for a herbal center ɛfrɛw sɛ wɔde koko master no abadwa so yare bi ɛka ho bia so bɛgye ɛde ɛfrɛ mu yɛ ne sciatica expert no 21st clinic ɛfrɛw yɛn krabata no dɔso mantam do nsa nyina yɛ wɔ hɔ bra na yenye wo emfamfiri yare bia na hwehwemu bia nso yenye emfa emaun. Of course we are the fastest internet in the world, cloud internet efro top high one year no love FM di enhwede mu tana so patrapa new site or Dr. Hannah Hatiabe of Abe Herbal Clinic efro say yare bia fabra honhom fa no hunam fam na montrase na monim komo no onye yare no nto ho na umom ukofi wona da roma na wiai yasin kunwa yade ensam no bro na kwabra kesse enafe o say ya aboaje ovorisu ensam no enie abusuya di kan kyerɛkyerɛ mu de ya kyerɛ mo sɛ Ghana yɛdeka na eka wodo ya yɛde ɛwɔ amonone no na ɛho akohia sɛ yɛhwɛ kwampa yɛbetumi afa so a yɛbetumi atua saa aka no akoye nkomodie IMF ya edwan to ɔmo sɛ ɔmo moa yɛn na yɛsika sɛm ntimi nya anantuo papa bi anyina so na yɛsika sɛm no ntimi mfifiri ɛsen sɛbɛ ya yɛsika sɛm no sen no abɔfifiri betumi aboa yɛm yɛtimi abobɔ nkasɛm ne dompe ahodoɔ mu no na atimi aboa yɛsika no kora ne de di kan ɛba yɛ na yɛhwɛ animu sɛ de tosom yenu ne ho hyehyɛ nyina no ebetimi akɔso ɛka ahodoɔ bi a yɛde animu enkomɔbɔ no empanifo yɛ onim de ɛwɔ sika sɛm mu ɔman yinsa na hene Dr. Mohammed Amin Adam wodi animu ne empanifo bi adi nkomo ma asɛm no akɔduru mfimfiri ba bi te sɛ wɔne a wɔhwɛ aboa ma yɛtimi adi nkomo na yɛka yɛde wɔ amonɔne ne ho atimi ahenha yɛ ne ho kwampa yɛbɛtuma fa so yɛbɛtua ɔman bi te sɛ bia France na afɛ so China man no wɔn nyina ɛyɛ ade a Dr. Mohammed Amin Adam wɔka nsa wakyerɛkyerɛ mu de afa na montuo ne nhyehyɛ bia wɔde agu akwamu ɛde afa ho sɛ bɛyɛ brɛpa mu no yɛbɛtuma hwɛ na afɛ so yɛtimi atwa yɛka yɛde ɛwɔ amonɔne no Dr. Mohammed Amin Adam bra wɔne nsɛmtwerɛfoɔ edi nkɔmɔ wɔ nkramantam mu no wɔakyerɛkyerɛ nneɛma yɛ a wɔadi akɔduru akyire enkomo no baabi e hyase ene baabi e waduru ene hia sɛ wose baabi e waduru no omaga na 40 ase sɛ be ya yeso so betima de ye ho e waka hodo ya ye de mu to enable us spend on healthcare, expansion of education opportunities for our people, to fund road construction, and then to bring relief
to vulnerable segments of our society through increased spending in social interventions. Most of the projects that were stalled as a result of the debt suspension will now resume. The Ministry of Finance will present to Cabinet for consideration options on the best investment that we can put this money to, including a proposal for the establishment of a buffer that could help us repay these facilities when repayment resumes after 2026 in a manner that will reduce fiscal burden on the budget at the time. I believe we can do that through the sinking fund. Ene ya etwaguye oman sanahene Dr. Mohammed Amin Adam. Nenchimono eye tomatoes na sa tomatoes yi akoya wampam jene uya aduane na bi nimu a eduru ba bia na ma aduane ne dikura ayedene na obia bekai se oman hu so tomatoes ho kwa atwe a ene Burkina Faso ho ena Ghana for ekofa tomatoes ene oman ni tokuro ene ne twa so nyina no Burkina tomatoes ena yedie na tomatoes ya yekofa firi Burkina no ensesanya ye no wo no sabre kwota no atwam eno ti sabre de na kaye local tomatoes wa yedua firi doma bechem bagro ene akomadan ene tachiman no ena sabre yade ani ebaba siso na abraho sam kura ne se sabre ye tomatoes wa yedua yade ababa besaso ne sayo nti tomatoes wa e wo se yenya efiri ye local farmers no hono sabre no ho ekwa atwe eno mu ena adwemtani ema Ghana National Tomato Traders and Transporters Association Mr. Reconcile to for the abetu dwa se Ghana for tomatoes no ebi beba de na se de besi anya de no yentumi anya ne bebresa na emmom de ebenya de kura no ne bo no ebeye den December tomatoes dodopa free Burkina and Niger ebeda omani na afi yewie no ma e wo se Ghana be no so epega tempo no e wo upper east no and the Greek ministry or modern eboa ekuyafo e wo upper east no bolega ene lavlongo e ma omodo e asiantam edian tutu no theater edumra entos no efo abano na action de ade cross e ma fa de no ene e ba ye nye bi wo bolega ho akopa yi entos ayi na ye ne tutu e go de mu de ayi na sayi amakuyafo na ye very much disappointed na ye na wo ko ye ni wo obodo ni bi wo de ma apomadan ya ntia we mu no na se Asante region ne Bono region or Bono East region or thank you tuminya bi na yitumi ede eko ejaman suma manfo so ato adekoro na eko se bolega intuition no ade na sa na ba bia mabubu nyina wo muntus ade no asa ko se for this we move adeko Eastern region I refer the ground so ta ya adekoro na asa ko ho but they are saying the man go the Cote d'Ivoire say border and fell go. I want you the same thing as you all. It is a big cost. I want man because ultimately a great ministry as quickly as possible. Omuma expert for umungum. And share the Kodea Akoswama Adia Yemu Bida Ghana Yemubi. Afi we were in that program for more than 40 years. Also, I feel we need that. Say, you better tomato sadaka bako 7,000 Ghana cedis. Started 7,000 Ghana cedis. Me no can say at farm gate. Ewo doma hinkro aye free krono gonokrom Ghana and Cote d'Ivoire border. When a cast na ayeden akogu a omotonto na me no kata ena no pay omotonto sadaka ba ko 5,000 Ghana cedis. 5,000 Ghana cedis. Na no kura no unya dodo a wo pe. Eti say no wonto sunsam mu de omano wa huhihiem. Eti we no Nestle a Greek ministry says, woman go back to their drawing board. No more shame staff to where they are not back. Then I'm in toast no ako a tracer. Me the mean to me can be brave because me expect a Greek ministry. Meet to honorable Brand Champon. Oman crop directory, regional
level to the national level. She shared the Kodea Abantia. Tomatoes no say Omudia or Ghana, any wafi. On the red, maybe information, I mean, Omudia and a few in a ye, yes, all my Yedman, Omoye. Nedema, Ecobanesa. Mr. Eric Osei to forward no and a Jemtani Emma Ghana National Tomato Traders and Transporter Association. Nanusi Yepe. And now, so for Abedi Achira wano and a agriculture no. Or say ya from Pon Ado and so Ekasakakra if I how we are abayon. Yes, say the dear is simple and one young correction. Yeah, Sabi no. Never at today, okay, tomato. And then as you say, Abba as my AD home. Now, Ghana, you production here 468,000 metric tons. Presently, you production no. Now, total national consumption, I say, yeah. 1,257 metric tons. Hey! Aha! What a problem, no. Your consumption is 1,257,000 metric tons. So, Anna, your production, as at this year, so we know, 468,000 metric tons. A shortfall 532. That's right. Only 27% self-sufficiency. Who that situation here next is a problem. Now, the economists will say why now what to make a solution for it. We need to quickly do something about it. Quickly say now they address it. We should say Omudiane. That's right. What I know, it could be geographers where you don't find Nino. There, almost from Sompa, January, February, March, April. And you are not ordinary area. So, you were dry season most of the time. And this year, you was so severe, and I am a friend of Nino. And Brother Woody, I was a for dry season vegetable farming. Now, and by this time, no. Tomatoes so but you said yeah who say osofono ekayeno ewuye ebi on mo na efi assassin say your problem bi wo Africa pa there is a soil health challenges assassin e Africa in amama so de ni na yare enti say yetumi nya bibia yebetumi ama you have restored the health of the soil. In Ghana, no, and you get tomatoes, you will increase view of Ghana. When you go to the Navrongo area, they're good for tomato production. Upper middle belt, the Commandant, the Chobodom, no, that area, and also good. Then a farm place, certain portions of farm place, they identify, say, also is very good for tomato production. And along the coastline of Pichare area, more than the Okwa tomatoes here, other areas, tomatoes here, so all these areas have been identified, but the way forward. The PFJ pool, new minister, Oma, Yadibaya, they say, you go to registration of the farmers. Your target, and they say, that the America say, Ghana, your current production area, 468,000 metric tons. The target, they say, by the year 2025, you know, your target, your production will be 915,000 metric tons. Any a wokoti ye swafo abedi akira wono na hwe agriculture so ya frempon ado na komotwetwe wo nyina akoso wa bra na nopa o ma hne yadubu aketena akwam na wo ma wiase nyina ache afeyanko enkontabuo moy abusua enkontabuo ya de asawo ka yesa woto obo ase kirekire mu yie pa asaba ya nipa na wo tie wo no behu asam na wo pesa wo ka na wano besi no wate asam na wo pesa wo ka kire no no ase mo ba kan na mo ahye ne nso a enura ye kirekire mu kase kwan so de kire mo se aban kontabuni enwomasuamu obenfo Samuel anim kobena eya ebra no mubu nkonta ade kyeryen se omofa wo man no sika ne sunsum no de fe ne se inflation no se bia wo fa sika kase a de na wotemire to na sika na wukuru aye no anase ekita wo no wutimi ekoto ade no na wo hwehwe no anase sen ebere ben bosome ben afe ben abosom ye twa mu no na ade wo mu ya empempi no ya wo bu nkonta ade kyerye Ghana fo ne ehunu ba bia ye gyina ene ba bia ye kɔ ewo man no sikasem emfa ni sunsum ehu na ne nkontabuom no ebeto dwan Ghana fo afrase ya ye biebie nsam no mu yie pa ne sa ye nte Sompa kase ye nso so ye mananso ho a na ye frase e di nkomo e de afa ho ehwe asam no ba bia opani no ekan ya wodisi ye no ene sa de Ghana fo so ebesi asomu na no aka ho bi ama Kumase Metro Chief Statistician Yewura Kofi Wale
wɔne sɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ ama yɛbusa no ma wɔakyerɛkyerɛ mu ɛne wɔkyerɛ sɛ sɛdeɛ ɛnam abɛɛfo ntentafidie no so a Ghanafoɔ bi ate asɛm no aseɛ no asɛm no ɛnyɛ saa na tie o sɛ yɛka sɛ inflation no a ne nkontabuo mu ne ne mbaaba mu ne nkyerɛkyerɛ mu no ɛyɛ a ɛboro sɛdeɛ yɛ ankasa yɛnkasakasa kora no yɛtena fidie so a yɛsi ɛka no na wɔkyerɛkyerɛ mu kakra ɛne wɔfa biribi te sɛ May bosom no na wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ May bosom no sei no na nneɛma ɛkɔ n'anim paa yɛ akyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ wohwɛ sɛ deɛ nneɛma esitie no a na ɛkɔ soro nanso so na amanfoɔ ɛkyerɛkyerɛ mu sɛ ade na ba fam aba 1.5% ya ade ne so na ɛnte sa wohwɛ bere a wɔfaeɛ no a na wɔde ɛyɛ ahwehwɛmu ɛne nkontabuo no a na ɔmana nso hɔ a wɔte si mu May bosom no ma na wɔkɔ fam na wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha dwen na mmom no ɛbrɛ bi no na ɛyɛ 25% ɛso te ba 23.1% a ɛkyerɛ sɛ na ɛso ate kakra ɛno ɛyɛ April bosom no ɛna ɔfaeɛ a wɔde bu saa nkonta no ɛde kyerɛ Ghanafoɔ ne wiase nyinaa na ɛkyerɛ mu sa wode kɔ ha mu nkyekyɛmu no a na ɛyɛ 1.9% a wɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ aba fam na wohwɛ biribi te sɛ April na afei nso May no mu a na ɛno nso so aba fam afeya mu deɛ ne nkontabuo ɛna wɔkyerɛkyerɛ mu ɛde akyerɛ no na wɔne a wɔbu nkonta Ghana Statistical Service ɛkyerɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ a wɔfa baabi te sɛ bia aduane na afei nso nneɛma ɛnya aduane na wɔahwɛ deɛ ama ɔman no sika asɛm anyina yie sɛde yɛsi ɛhwehwɛ no ɛno nso so ɔtono bo ase kyerɛkyerɛ mu a ma Ghanafoɔ nyinaa nso so ɛte aseɛ na owura Kofi Wale yɛ yɛne no edi nkɔmɔ no wɔtono bo ase ɛsane kɔfɔm pa kyerɛkyerɛ mu kyerɛ sɛ asam no sɛ bia wote sɛ obi kana fidie so no obu nkonta no wabiebie mu de akyerɛw sɛ inflation no no a ɛkyerɛkyerɛ mu a ɛyɛ na nneɛma bebree ɛwɔ mu kyɛnsa tie na sɛ ɔde man sɛmtwerɛfo yɛkasa inflation na so ase aba fam a not necessarily sɛ ɛnneɛma bɔ ɛna ɛte ba fam once yɛhu sɛ 23.5% no ɛkyerɛ sɛ between last year May and this year May no ɛnneɛma bɔ baabi a hara sɛ ɛbɔ ɔba fam a ɛnyɛ inflation ɛdi ɛyɛ ato nneɛma mu koraa so a nneɛma no bɛyɛ inflation bɛyɛ 0% nti sɛ wɔka sɛ no meaning sɛ once yɛnyɛ 23.5 mo sɛ nneɛma bɔ wɔ soro nti saa na kyerɛ yɛ sɛ bia yɛka sɛ so ate aba 20 no ɛyɛ so ate kakra nti from 2023 and 2024 May no there is a number of up for sure by 23.5%. And just as speaking, when you compare last year, that's a number of was sure by 23.5%. Just tell you what a man who had no. Now that the number of this body was sure 23.5 inflation here. It's just a number of your monthly inflation and your monthly inflation, no, yeah, but you can't compare April to May because conditions are what April and May. And now because I was sure I feel the Mabusumi be our said the conditions met here. Okay. What time I buy a monobody, what time I go by, or Busumi be a but you compare no man by man. You compare year by year, assuming without making say, may you say maybe no conditions say, and you will be and so that can now win a neighbor until you compare no. Yeah or no? The current inflation 2023 May and 2024 May and inflation figure near 23.5. And I'm saying the conditions there were a brand new mono and the pro. And after so dear Buono, we have yes and she have done them. And in our matter so dear Eboya the bed, Osha. I shall see about some. And it's sanity, and you are monthly basis. And you park South Service for website. News bulletin now. We saw monthly inflation or very indicated. Aban kuntabuni ya wo kuma se metro yewura Kofi right na yetene nke na no pe wade ache bi adwumade no so no na sansem yi ogyamu edema yen oman bia ne puntuo agina nwoma sua so eno ti se Ghana fo nyina bedi adanse a abra osuruko koko amanwoko de tumi ma mampani na do danko akufo ato ne bo a hye na wo bonto nyina se Ghana fo nya ne mugidie no oto aba de mano a Ghana obama obi akosuku free ampa wode osye yoyo ne sayo no ntino omanfo do do no a na nya free education mu echefa na wode wani echirem wo commander edina guafo ebremu a efifi mantemu a emrashe bedwani wo ho eye honorable Samuel Atap Mills na asema wo kanyina ne se anwuma sua na atete no ama sabre dibia we watumi anya ne sayo ntise krupo twedi apon hira no de a na ni obeyi bi e de amane manfo esan se ne manfo na soma no se wo kopri yedie ni mpuntuo emfamra ne sayo ntino sabre wo yisika puduo se BC candidates ye sabre mock exams on twro
na said ye beya yabaso wo mo ahwe said ye beya wo mo kɔ ensiani wo makro kɔtro enso rekase no a wo mo betumi adi nkunim na bra wo odisika no ema no sei eno da ne nsɛm adi. As our motivating memorable with the mock exams in education is key. And for you to have a good education or they too in your exams as a call. No do all them on your exams see that into all your mock exams or your practice or Zeraman. Yin said the Sebia ye too. Yamina Duma Yakuhin was son education. Until when be able for the boy him and when education or you're very, very important. Almost every year be a mock exams okay, yeah. Maybe be a member of parliament. Equal education will catch or more papa with mock exams. In fact, COVID not really important. My teachers were cheering more from us during the COVID time. I'm away 2 minutes when I just no 1 kg. Mama on exercise books, mama on math sets. Moboa with some of the Mafamba will hear some remedial classes. I've done a lot, and there are so many people who would come back and attest to it. Our friend, the mock no one. I will be share test results KE from 2017 up till now. Even when test results, and every year we improve on it. First, Nigeria were at the very bottom with 2 or 3 schools. Now we are in the middle and moving even to the higher bracket. Sandia benya a mintri and a chochoro ne sayonti and honorable say COVID time crano. Hwɛ sɛ obema teacher fo akyerɛ wo made masetie wo mamubi exercise busu o mamubi na kyerɛ sɛ ngomasua no nani ɛwɔ ho yie pa ɛne yɛkotie yei ɛyɛ mbrahye bedwani ɛma de hyɛ wo commander edina aguafo ebrim honorable Samuel Atamils. Sompa TV so na wo go so a wo hwɛ ɛna wie ba bia wo bia ne da wasema wa ha ɛkwa sonko so na sompaonline.com so yɛtwa adiaku ɛwɔ hɔ Sompa 93.1 FM Kumase, Sompa 93.1 FM Kumase, Sompa 90.7, Sompa 90.7 ɛwɔ Bono Nepo FM, Sompa 98.9, Sompa 98.9 so sunyane na afenso ahafone ne mpotemu eda mu nyina mo ase nyina ne aka bom yede nsam no ebrɛw ye ku yanimu ɛwɔ apadie ensamo mo bɛkan na mo ahyɛ ne nso yedi kan atia so kase kwan so de akyerɛ mo sɛ NIA mpanifo ɛkyerɛ sɛ nyame animnie asɛm no edika na editie ɛkyerɛ sɛ adwuma no ɔyɛ no wohia akadie bi ɛwɔ mu a obetumi ahwɛ na adwuma no ɔyɛ no atimi awie pɛyɔ ɛde ama wo mu efisɛ wiase ba obi ahohoro nanim ba fo mo hohoro manim nkɔsoro na esidan na sɛ bi ɔmo tepo so no de ntazo na ɛhoro wo monsa ba na sa ɛyade sɛ na ɛhadwen na no aka ho bi amɔman apadie abadwaku no National Labour Commission ɛne mpanifo ahyia kyerɛkyerɛ mu sɛ wɔsɛrɛ ɔmo ada baabi a ɔmatwe atua na kosi no ano ɛyɛ ɔmo mfa ensiwa atua ne de wɔte duru baabi a mpanifo ba mu a na watia sɛm a mpanifo no ka no sɛba yɛ a wobetumi akɔ akyi no akɔyɛ adwuma Ghana ɛde ahyɛ wɔn nsa ampa ɔmo de wɔse ayoyo ya wɔtetie mu na no aka ho bi ama Deputy General Secretary ɛde ma PSWU we no eye ensam a omode ema yen ne nyina esere se asam no edika na editie owura John Sompa ene de nsam yi eto nsantwerefo no okyekyerim se ewura tenyankopon Ghana ne ye ba to mere bia ho ya na se yemfom so so obepie Ghana se ye bia ye sen nyankopon na bia ne tirimo ode na osum ye begu ha se wodwere ho ba bia won tia se kyere se nsemodi awodo ye kɔso ne wo montamu no nyame anim ne ayade se hadwen wodi ho ya papa asamu akɔso kase bia na ne gye ho na woboa ensam de wasane bi mu se nyansapɔ de amayen. We were thinking that we will go into the actual issues, but we agree with the commission because it is the fair wages that has the mandate from Ministry of Finance to make a final determination, and it is also at negotiation that we will be able to arrive at something. So we are okay with it. Of course, after Friday when we have the meeting and we realize that there is no commitment on the part of government and the fair wages, I can assure you that the mother union has capacity to call industrial action, and we will weigh into this heavily, and we will actually let you know the next step of action. Na enuachi ana ye ne pane kwankyerefo ye ohwe
akwatia entumu na afen so eho ensensem so se ye pagya mu ye ni se ye dada mu na agina biaye a ebetuma obi ho atimi ahenha no ye Rosefas Amada na wode nsam atudwa na Amada nso akyerɛkyerɛ mu sade enhyemude ni se kɔ ne nsam kakra obetuma mansam trofo ne Ghana fo atibie. We are ready to continue negotiations in good faith as we have always done. We have already issued letters, invitation letters to the unions and management of NIA to meet them on Friday. So we are ready. We will meet them to continue the negotiation as it's required. That one will be discussed at the meeting. Na ne kura mukura no na trotro pane de ma NIA Yewura Ken atefo anso eja ye kwan sei. After listening to us and listening to the national union representing the striking workers, the commission has directed the national union to ensure that the striking workers return to work. There is nothing for Ken Atefa to do. There's nothing. But we are negotiating under the leadership of the Fair Wages and Salaries Commission in good faith in the interests of Mother Ghana. And we are going to continue to do that. Yewura Ken Atefa na yetenenkai. Oman penia bedi achire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wanu ankasa na etu franka ede ama wasunko kroko amanyokuo no na santemu aprobo awababo no asantememu ene one nananom ehia ye okokotokofie ekochi akrobia asante kotoko hene ene ni kire emia pi mazi nyina wo ho na sambre wotisi montenso ne pragiafo nyina wo chiachia wo mo na asam ene ni komodie nyina ne se Ghana for city anemano and you break the 8 or no obadia and your body was shapey. Sell credit card in Ghana for between you should be a home at Timia high. Nanumu and our Bowura a jomu. And I wanted traders and the queen mothers no I was and Timemu Hakosia yeno. I want some more cancer Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia say and Mawumu ye. Nesa Yuntino, chief of staff. Madam Akosua Fremo say what pade and yan running mate one shada enyino efrize and this for eyi wobano e wo mude ye papa eno nti said ye ma wo mu ye no sabre Fremo wopade wo ma no ma ye running mate said ye be ya e ma so ebetumi ato aba no wato no bum e dia ma suko kokwa amanyoko no na break the 8 no ebetumi aba so na sitia no a o ma pani abedi akire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia o pe no e ma entumi emfama no I'm a doctor, I'm a young man, the woman said, we are should be Shanima, and I said, Shanima, was. Now the enemy said, I'm for more. Mamma, what's here is friend? They do say, yeah, response to say, yeah. Baby, I see you on German, how be much, I can't buy an answer. You are from the design in Germany, I didn't know. And not ever might have before any money and women, I say, yes, the doctor, some other woman, or for mammy, and one man, a baby at my ear. So you better. I get before so you also yakabia ebetimi abemu na bia how more ebetimi akati Sompa oyoba tanzo so na oyoba won ne kodika enti wonim se ye dem asetena esitie enti media maame ne ba ebe vice president ebe bo asanse maame no wotema aisa e asempa dio ha maame na opportunity Mami, I be risk of me now. I get my I'm not in so much a bit. Already, in the questions. And to me, when I am actually was so. I'm a man to more for it, but then you risk of my and you want to check. It is a much to you put it here. I am Miam Pupunity every say rescue so a hot obayama warm at Tachania the ade. Bantuma Jomina wa ye kajetia ene central market ye wanyu omu totwene eno ti se ma wo mu na ye dia na sefa tase madam Akosua Frema wo se wopade chief of staff for Bawumia point no na omeyo rani me said ye be ya emaso ebenya emu echefa yepa na nse na video bi na mabel font interfere so nyina etrese de wo hwede mu sade manfon so man Ghana mara sebetwa mu e wa Memfi is about person no so na bo NS Frimpong e ko ka asem bi etrese se bi ya wo ya mara mu dwuma wo mpotem ho na asra ni bi anase bi a police ni bi ye papa ho apa na sum ene ne mfa budamu pa mo nkyere so pa
kekabiche ne bɛyɛ kora mo mfa mbom pipe pa ma asɛm no bɛyɛ bebree ma prosifo ayiri wowura yi na de etie sɛ takwa police commander no ɔmahwɛ na ɔmagya owura yi na no aka ho bi ama MC de ma de hyɛ yɛ wɔ wasa ama mfi is Frederick Kranche wɔ de atodwa ya wɔkyerɛ sɛ asɛm a owura no kae no nyame anim ni ɛnya na ɛnyɛ na yɛpɛsɛ yɛdi nkɔmɔ kakra ɛwɔ homa no so na yɛhwɛ sɛ de nneɛma esi etie owura kwakudua ɛne national organizer de ma wɔne a wɔyɛ amamdwuma wɔ nkuma mu no wɔno na ɛfrɛfrɛ dɔm ɛde ma wɔn ɛwɔ Ghana ha sɛ owura Sompa TV so ne yɛda wasɛm wɔ ha wo yo yɛmɛ so mkyia mo ne matiefo nyina ne mahwɛfo ne ahwɛfo nyina agye so akora na apom te sɛn apom bɔkɔ nyame adom yɛ hɔ ɛberɛ a wote sɛ Frederick ana wonua yi akasa asɛm NS ɛcha frempɔn wɔkasa asɛm ɔdawroma woteɛ no asɛm no wofa ne sɛn de di kan kora yo me da wase so ma me saa akwanyan nyame anim yɛtiɛ no na anye de bebree efiri sɛ asrafo ne policefoɔ no yɛdwuma yɛyɛ no yɛ ɛfom agudie sɛbe ɛhobambɔ yɛwɔ yɛ adwuma no ho no ɛso enti sɛ wokonya agudie no koraa wɔ awura mu a na wode bɛfie a ɛno nso ɛnya asɛm ketewa nti adwuma no ɛyɛ adwuma ɛhu na saa asrafo yi ɛyɛ aban na ka sɛ yɛ operation hot ɔmommra no mmɛhwɛ adwuma yɛyɛ na afei mfidie koraa nhyehyɛ no enti aban na ma no asogyafoɔ kwan ma ɔmokɔyɛ saa adwuma no na sɛ mmerɛ bi adu na sɛ kwan papa wɔ so a bɛfa ne yɛayɛ man ne no na ne yie abra asogyafoɔ nhyehyɛ yɛmfidie sɛdeɛ Dr. Mahmoud Baumia kan on the 7 February no sɛ deɛ yɛnhyehyɛ mfidie bio yɛnhyɛ bibia bio na sɛ ɔmakɔ ɔmaka bibia ma bibia asi sɛ yɛnhyɛ mfidie bio a ɛno nso ɛnkyerɛ sɛ yɛhu asogyafoɔ a na asraafoɔ a na sɛ yɛhu police a yɛne ɔmo fansi ani yɛkora yɛakode yɛwɔ yi a yɛne saa nkurɔfoɔ yi ɛkɔkɔ nti ɛno deɛ kasa deɛ ebia yɛmfa nkyɛ no sɛ ebia n'ano ɛfom yi sɛdeɛ osika ɛka no no aka ne yie na mmom mehwɛ a na ka deɛ na ɔpɛ sɛ ogyina so ka yɛ nkurɔfoɔ bi a na ɔmo dress sɛ sogyafoɔ na nso ɔmo nya sogyafoɔ asraafoɔ na ɔmo ba yɛ site no ebia ɔmo nya sogyafoɔ na kasa ɔmo pɛsi hɔ to no fɔ ɔmo adwuma kakra nyɛ dɛ ɛntoɔ na yɛhwɛ kwan papa bɛfa soɔ na yɛnya yɛ mfidie hyehyɛ no a Dr. Mahmoud ɛka yɛ no ɛno mmom na ebia wɔfa so aka sɛ asra obi ɔbɛyɛ ne ho sɛ asra ne bi ɔbɛba hɔ ahyɛ asraafoɔ ataadeɛ abran ne asraafoɔ na aba hɔ no saa mmom na wɔka ne saa koraa no a ɛno koraa mu nkoraa no yɛsɛ mu a yɛde ma policefoɔ ɛkyɛn sɛ yɛne mo bɛdi bɛsi ani abɔ atwadeɛ mo dwumadie mu ne adeɛ no nya nsonsansoɔ bi ɛwɔ so anaa wate sɛ obi atia mu wɔ kyerɛ sɛ srani bi aba hɔ anaa police ni bi ne obi ɛde ayantam mu anaa wate biribi saa anaa sɛ deɛ ɛm sɛ ebi nhyɛ da ɛnkɔ so bebree ɛwɔ masom na ɛm sɛ 2002-2003 no ɛna na asraafoɔ no bi a ɔmo nya asraafoɔ a ɔmo hyɛ asraafoɔ ne national security ɔmo nso ɔmo nyɛ national security na ɔmo aka bom na ɔmo yɛ saa yi na ma yɛkye ebi kora ma ɛmhyɛ ɛba mo a mo yɛ nsɛntwerɛfoɔ yi deɛ mo te ne nyinaa bi ɛno saa ne deɛ baako no mmienu bi ɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ na ɛno mmom nam sɛ na ɔclear sɛ obi a bɛba biara no ɛm sɛ yɛn soma no na mmom yɛn soma no kora sɛ ɔba a yɛkyena de no ma apolicefoɔ asraafoɔ na ɛsɛ kora no saa akwanya a wode ama me bɛma masan ka akyerɛ aban sɛ ana Dr. Mahmoud Baumia ne n'aban sɛ ɔmo nhwɛ sɛ sɛ yɛkɔ Buronya mu yi ne abatoɔ mu yi yɛna yɛne a manning district na yɛyɛ etu fam agudeɛ no nipa bɔnefoɔ bebree ba mansɛm bebree si ntika asraafoɔ yi a yɛka ɔmo asɛm nkenya ɔmo koraa manka ɔmo sɛ ɔmo aso yɛyɛ nketenkuma mu koraa wɔ district biara na kɔ ɔmo monitor ka bɛboa yɛn ama yɛ adwuma no so ayɛ dwodwo nti asraafoɔ ne policefoɔ bambɔfoɔ deɛ nyame anima na ɛsɛ hiam paa ɛde hu bi abrɛ mo adwumayɛfoɔ no bi anaa ehu deɛ loka saa no enye ehu a yɛka sɛ sogyafoɔ ne mo ne asraafoɔ mo ne yɛsrɛ wɔn sɛ wɔn mo mfa asɛm no enye emfa ne sɛ ampa sɛ small scale miners from fear de ahyɛ mu sɛ clinic ɔmo ba bɛsra yɛ na sɛ ɔmo ba bɛhwɛ yɛ bambɔ sɛm koraa yɛ ne ɔmo de bɛsi ani dabi ɛnte saa da na mmom sɛ yɛ koraa no sɛ yɛka sɛ ɛno ɔmo de kɔsi ani a yɛakɔdeɛ koraa no ɛwɔ yi ɛnti wo deɛ meka no nyinaa ne sɛ yɛsɛ gyina afidie anim afɔ ɔmo akyɛw sɛ sogyafoɔ akyɛw sɛ ɛyɛ asɛm deɛ obi ɔka anofom tiri ba meka sɛ nkyɛ bi a ana ɔde sɛ minister bi kɔka sɛ kasraafoɔ no nso koraa ho yɛ minus foɔ no koraa no a ka ɛmu yɛtiri koraa nyɛ dɛn ɛnku yɛn so ho nti sometimes no kasa mu no yɛ na wanhwɛ yi a wobɛka asɛm bi a na de ɔman no nyinaa nsusuanso bebree de abrɛ ɔman no nti wo deɛ yɛsrɛ ɔmo sɛ adwebrɛ na ɛmmra mi wura akɔ yi yɛnyɛ ne nteɛ sɛ mo a moyɛ adwuma no nyame yɛ adom sɛ mfa ne sɛ bia breaking day nyame yɛ adom na mokyɛ load no wie a ɛyɛ na asraafoɔ no bi ɛba hɔ sɛ wo tip off no yɛ ɔmo nya ne hene ɔmo ba a obi kora timi gye gold no bi na wɔde kɔ
obi kura timi jisika mo anso mo ye ready se mo betua mo sika ne bi omo kɔ na afoforo asan ba ne ade wanya saa akonya woni saa asɛm na nkasa no asraafo na ya mo tumi sɛ ɔmehwɛ sɛ bi a ajapade ahodoɔ ya ɛsɛe ne ade no ɛnsɛye no omo ba hɔ no mo a mo ntam ne wo mo ntam no de na ya na ɛkɔ so yo meda wase also mfa sɛ meka ne sɛ me bi atwam first time fi decision ne ayiba ma awanfo bebre fa so e de ye nsɛm ene asraafo sɛ oba once aban na man tumi sɛ ɔmra no me ye India no so de ne de kakra ka ho no aye no ma bi a ɛde enye ɛde tia yen but free way si mu ɛde nyame anim obi afa tumi ne hyɛ ne nsɛm ɛma ye bibia basabasa na emo ade ba ko wo mu sɛ me sɛ me site na sɛ asrani ba ho no ba sɛ kokwe bia me besra wa ɛno de sɛbe akwankwanya de bi wɔ hɔ a metumi ɛde ama no na emo ɛnyɛ ɔhyɛ so nti no site mi ye be san sɛ yesi ame no ka sɛ me yesra ni ma ba site a wo jam kwa we jam kwa be san ɛno wobɛyɛ ne momu anaasɛ bi a ɛhyɛ envelope mu ɛna me de envelope mu a na wakɔ bi so ahwɛ nti bɛyɛ sɛn na wode sɛ wobɛhwɛ a bɛyɛ sɛn wokɔ na kɔ bi so hwɛ a wobɛhu deɛ ɛhyɛ mu yɛda sɛ awie yo papa so da so paa ɔpani yi a wɔno ɛna boaboa dɔma no de ma wɔne a wɔyɛ adwuma ɛwɔ nkuma mu amena mu no ɔno a yɛne no ɛdi nkɔmmɔ yɛwura kwakudua ne ana yɛte yi awie yɛ kanfo de ma wo sɛ yɛ agye mizo ne benom na bɛboa wo paa mizo 5G de yɛafra ne de yɛmfra Dr. Silas Adawroma baabi a wonam bia no for all your programs ahoɔden so wɔ mu paa wonya bi a ɛbɛboa wo 0246270221 0246270221 ɛyɛ me kanfo de ma so saa brɛ nkɔkura fe na ɛkɔbɔ dɔnko yɛnkrabata no dɔson mantam do nsia ne nyina busua yɛ wɔ hɔdom yɛ yɛyɛ adwuma yɛne sciatica expert yɛre ne sɔ wo pa akyi na fa wo to wo sere mu wo nankoko mu wanantu ane wo nampɔ no yɛ sifo so no sa yare ne yefra na sciatica wan hwe yabeka se watia duro so nya duro so na watia e yade se ha dwen pa yare nka ye ne hwehwe mu bia so no wo ba ya so ya ye be ye e de 21st clinic ya ne sciatica expert no 0540311311 0540311311 ya kai ne sha so se awie yi se bia wo de no e ye sisia de ye mtim koko ni ade na e ha wo a wodi no eye free Herbal Center na draw de abadwa so a ye free no koko master na busua Mr. Herbal calling na Danny Herbal okwa onsa be kam ye de no so no mo obetima kwa adwuma wono mo a emfa wo ye wo hawo ne amane bia eni akire ni nsunsanso bɔ ne bia e wo nipadua no so 0546107107 0546107107 of course we are the fastest internet in the world cloud internet from top higher ya ne yenu anu Love FM ene di enhwade mu ade bia fa internet ho ba bia wo pesa wo de ko bia ne ade bia da ya wo pesa wo de internet ne ye no cloud internet ebe boa wo ama wonsa atumi aka 0244601933 0244601933 na waje so abusade wo mo ne say wo kwata no so patrapa new site ho na Dr. Hannah Heti Abe of Abe Herbal Clinic ewo abusua de wo mu nie Dr. Semen kan tira wo say ya kamakoma to yem wate sa wo de ne ye honhom fam anasa honam fam a bra natana ye ho ye dunu bra hahama enua hini ena baje wo de afiri sa yare ne ensam sekal say ye baje wo de afiri be ma ye mre wo mpem oba awo ho nsam de bia wo yare ene machi ene ha ne nyina no ebefiri hɔ de akɔ awode ne yɛbɛhohoro mu de ama wo ade bia enkoyi wo nipadua no mu a wani enye ho wo nipadua no mu no ne nyina no yɛbɛgye wo de afiri mu ade a yɛamfa ngo empo yɛde wo na yɛ honhom mu a Dr. Hannah Heti Abe of Abe Herbal Clinic tano so patrapa new site Dr. Beje wo de afiri the whole Ghana de obi agitum sɛ second cell no de o yɛ ho adwuma papa awo ho nsam de no kwa de sɛ ne bonus abadun to yɛato maame de yɛ bɔ mpa yɛ pa yɛ mɔ mpa yɛ maame na awurade ma ne mfie bɛ sa hanu ne yɛ kyerɛ fi sɛ adwuma maame ne yɛ ne tano so patrapa new site obra wodi no bra ha manuel hini eye no ano edne Dr. Abenie haban kasa otena bebuo mu 0243 345392 0243345392 won adawroma awiei na nakwabena kese na afenso forusu aboaje ye tonkretaw na yaba yeba ensem pia ka etire ya ye de besoso ede ama wo 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia so bo ma gye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi womu pa no
sciatica and a stroke so the qua diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na say 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hie yi pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne se nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako woni sushie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum Sompa TV Emma Aketiapa Yamashafo ani atiefo nyina akwa babiem eba Sompa television so Sompa awia premtobre kasebo inso yato akase iso na yemfa emamo na awia abrahosem asefensem ene ahodwiri sem a efiri gomua ojobi gomua apoye mansini mfifi mantamu eba ene se mami a wadi emfinhia aduesia a na wo hye pii wo pie na wo gya yarehwe ewo Winneba Trauma and Specialist Hospital ewo mfifi mantamu sabre ya mene wo kase mami yakoto na tweni wuram na hefo na koto na twene ye apostifo ahwehwemu akire se ya Winneba Trauma Hospital wonka na ekoyi mami ede ne to sa wuranim na ne nyina ne se omso o ma yehwehwemu a epe mami na busuafo na nso onhu na busuafo ne sayo ntino wako akwakoto mami atwene na abra ye si gomua ojobi na ye ne timamufo bi atwetwe nkomo no wo kire mu o de ma yen eni ofiseri sanyansa na o ka chene Mura so not ne mo chire ne telephone na no hu na ade no fi no ne bai kai no amora ase no fi Winneba kai no amora ase no fi Winneba na nipa odi nkomo no chede obi a ofi ojobi no ina eja dance de wa hye ne na bi na POP oda fa akra ntum nkeka no Richards ni nchi a wa tro echi AG na American tam hatane todo yen todo na mehu na yim timintum nka de ofana adro na ekua menyim nya obeka no so chede oyobi a onfi ojobi ofiseri sanyansa na o ka chene Mura so not ne mo chire ne telephone na no hu na ade no fi no ne bai Arahosem a sabre esie no arahobapa na chese se utie aposifo no enchiremu dia na chese Winneba Trauma and Specialist Hospital for no wo mo ambulance e na koyi mami e de tu wuram na no ache e na yibo wuram ya ne gomo ojobi community chairman Apostle Robert Afraku enso atwetwe nkomo ne nchiremu de mayeni yesre ne se ni asem no eye ni yan because ye behwe ye no hwe ma me no se ni anete bia ne tina se bibia betumi asi ti se entumi nkoba se obi a ya hye ne na POP na owo sa ti bi ono ankasa betumi epia ne ho atena hwe mu aba abeda ba bi ode na chese ye nipa bi na ede no ebesi ho eno ntine yesre aban se onhwe social welfare say police for na me yam say a social welfare for adwuma tietutu sre social welfare baby omo wo bia so omo tie nka gomua ojobi
wudu Akoti Junction na wokɔ Senya anase Feta Perez Chapel asɔre ne nkyɛn hɔ ɛna ɔmo abeyi nipa ɔtesa ato nti ɛsrɛ sɛ yɛmpɛ sɛ odwobiman yɛbɛnya asɛm ɛno nti aban ɔmfa ne ho ngyim na social welfare for ɔmo mɛfa asɛm a ɛtesa ɛmfiri ara ho Sompa o sesi a mami POP obeda nante na aduane ba kura no bedie ɛno na ɛsɛ kamera no bam na saafo mo beyi mami tu wɔ ne mra no ɛne wɔ mo die nipa de onwu ya wonim de ara ho Sompa abusia achimota district court kwatrase ema wura ya wotena agwamu ewura prince osai owuso ne nyina no yese ebra ye de yewura ya yesusu se wona adi ewu na waje wosra ni nkwa ade afre ne nsam na ebepie mu ewo adaka mu na berima ababi obonomrane Ben Lord ebra ode no epie mu ewo atemu agwana ni mu no na kyese aye nsem bebere pa ewo achimota district court ho ya yewura prince osai wusu na wote na agwamu ebra akwadu boni detective inspector Edujamfina obo court amanetre se na omu hia dansie bi adansie ba akomienu miensa bi ebi aba na nso so akabi ne mom no animu ya de sobo a ya de bo enipa amienu ya isusu se womo ne na won so ama srani a ye friend Michael Danso na won kante asefo hu biem ono eye wowura amokwache ono eka ho eno achi na berema ababi obodom ne Ben Lord no na de womu nie court ade kwadu ebo womo no kwadu mienu ene ode bo womo ba ko eye se obo won tirimu po na tirimu na wo bo po no ewie peyo ebiemu nso wasan adiewu sane ma mienu no ane yede abo womo na court no ayese sebe ya obenya adage no watieti asem no mu yie na adanse bi e fa sa asem no ho no ne nsa atumi aka no ebe ya womo nko na nyame ya adomu a June boso da etoso aduonu womo samra biemu na omegina atemu agwananim no hu kwampa ode asem no befa so na ebra na busuafo so wo atemu adwaye no mu ho no abusua na ese woni nsa okatire ntia busuafo no bi ni hweka de court beka no yentumi ntu ya na ntiem se court akase yem nti de court no de court no be all the hwehwa no say be here justice for our son. That is all that we need. And no here here say the bring justice about this case. All that and no here here apart from justice in you be back say munja and yehwe never no here justice because adia no yade omaguswa yache and if say nipa na perpetrator no yache no but some guys need here all we need is justice for our son. That is all that we need. Aside justice, nothing else. Bibiani honuma obi beka ibeti say no, we need justice. And when you are here apart from justice, nothing. That's all. Thank you. Say, and I'm between us at the Juma Ba. We say actually probably you know I can Ben Lord don't I acquire no money I can say I'm the man their case na my attorney general. So my I say a medal. So I'm here judge me so per se. Police now up to 21st me yen choose data on person obo ebe kasa asem nti say 20th yemra one year the enka no 100 case near the so me dey am agya to say e medal maku nipa e wo ho no yankopon bo amade susu no yesie ye de hye no so tisi e ba don be kan ye be hu ye say rezi ye kan so asem e de kire no na kan no de map hospital na me say number no kan number no o hu ni yie Don't judge so to be guarantee ka say yanko ko bi ka o chano so akonya asem eto mo hwe ka no number ni yie on famra abusia enua bema Michael Danso abusiafo ne bi na yete wo nkabra asem ne ko piem wa court no mo de sansemo yi ema ensem trofo ne be gina so na awie na ye de nsem ngina aba na awie ye e wo Sompa TV so na awie yi Sompa 93.1 FM e wo Kumase Sompa 93.1 FM e wo Kumase Sompa 90.7 Sompa 90.7 ewo bono na po ye fam kentampo tachiman kranza ni nkroto ahodo ye twam mpotam ho nyina no heda mu nyina mu ase Sompa 98.9 Sompa 98.9 ewo sunwane kwenya kwa abro ma chiame ni moni abusuafo no so fa bi ewo sunwane na afenso ahafo ene ne mpotam heda mu nyina mu ase mu amode madwenche ne mususu ye fa kase ne ho ba ye na mudi ye chi wa ba fantentafidie no so no nyame enhyira mo papa ma ya de ewie yura sante ye bo Benedict akoso aso mu akuku a maami ya Grace Buzi ene abusuafo no mfididem fo nyina bo ye ne a ye de kase no bra wo nana kwabra kase na fe all say ya abuaje oforiso yes sorry so ama sabre of maami ene na badwafo abetena se Sompa nkomo ene aduro so ya da wase am ha wie
Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your